bi atudwa ne nyina no eye akwabadie kwantempon sensem na ede ensamwa Otumfo Maro hene Dr. Nana Bafo Shaman wono so akasa kyerɛkyerɛ mu ne so bo bi ani pa bi ma hyase ede bo nananom ke Ghana kyerɛ sɛ wɔn kuntabuo ɛwɔ matena yɛfa yisi no ho no enhyada ensisi so papanti yisi no emra nimu na ɔmayɛ adwuma bi Arawosam bi asi wɔ poyema ntɛmu amameka sɛ yabusua enipa miɛnsa no yɛtete ne sɛ kan kwanhyia amoma frim Broma ntam no soafoɔ onimnyamfoɔ Justina Owusu Banahene wɔne yɛnuanom Sompa 98.9 adi nkɔmɔ ma wɔde asɛmde bi ama wɔ mo ebi ka wɛn mu ne yɛde ba so mo nnwumakuo bi adaroma wɔn ma so yɛase ne berepam yɛde wɔn mu nyinaa wɔn nsɛmpa bɛto dwa na mmom hyɛ no nsoɛn sɛ wɔkɔ ntɛntɛ afidie no so a ɛyɛ www.sompafmonline.com Facebook no yɛ Sompa 93.1 ɛna YouTube no ɛyɛ Sompa TV wɔdwo nkyerɛ wɔn susuyɛ no yɛ afafa ɔfa berepam yɛbɛnya adagye no yɛkenkan no kama de ama wɔn na nanu mmanuanom mmienu ɛne yɛatena sie medin ɛne akosia agye wakɔdeɛ boaten menimenia nana kwabena kɛse afe yɛnhyɛ ensɛm no aseɛ ewiase nyinaa no yɛ maame Elizabeth yɛnɛ yɛkan ateasefo a wɔnka ho biem wɔ ne ho nsɛm no a no akɔyɛ sɛ twerɛ kronkron ɛyɛ bebree yɛkan a yɛnwie da wiase nyinaa fi nnura ɛbɛka na deɛ da wɔbɔnka tamu radio so TV so abɛɛfo tentafidie no so deɛ nasɛm a ana obia ɛka efiri sɛ yɛ maame no agya yɛ hɔnom ɛte nananom ɛwɔ ɛnseɛ doɔ na ne ho abakɔsɛm deɛ ɛmɛ sɛ wate bebree nti yɛhyɛ da ɛnkɔm bebree koraa na sɛdeɛ nneɛma ɛsitiɛ no King Charles the Third sɛ no wɔno ɛna ɛbɛfa bamia no na watena so ɛnɛ wayɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛwɔ St. Paul's Cathedral yɛ akyerɛ sɛ wɔde nsɛmpɔ ɛto dwa nsɛmpɔ a ɛdi kan no ofura aseɛ koraa yɛ akyerɛ sɛ wɔforo simpie no ɔbɛgye kasamu a na ɔde nsɛm ɛbɛto dwa fa yɛ maame Elizabeth hɔ no abusua na ɛnwom baako pɛ ɛna papa yi ɛtoɔ wɔnipa nsɛ hwee maamie wɔnipa nsɛ hwee ae wɔnipa nsɛ hwee awo wɔnipa nsɛ hwee ɔdasani bɛwue akɔakɔda baabi basa ɔdasani bɛwu akɔakɔhyɛ asase ase ɔdɛka mu ɔhyenti mu man no dɔ yɛ hu ae enti kakra yɛ bɛdi ani ɔtɛ hunu bebrebe yɛmma mu damiri fo yɛmma mu damiri fe yɛmma mu damiri fa duani ama ne hunu yɛmma mu damiri fa ɛneɛ saa wɔto nnwom no saa na kyerɛ sɛ asɔ dɛm hɔ nisuo ɛpram obi ase yɛ na King Charles the Third nsɛm bebree na ato dwa no ɔtɛ sɛ deɛ di kan ne maame Enoba Atampa maame Lizzy ɛnyɛ adeɛ sɛ ne wura bɛfi ne da ne nkwa na ayɛ obɛdi na asase ne soɔ efiri sɛ yɛ maame no wɔyɛ obi a sɛ wɔne wohyia da kokora no a ɛnneɛma pa yɛ wɔ wo muo no wɔbɔ mmɔden bia sɛ wɔbɛfa kwani no atumi afiri wo mu aba na adehyɛ nya so mfasoɔ kensa sɛ kyerɛ sɛ n'abusua nyinaa namfonom abusua nyinaa abonyanya efiri sɛ sɛdeɛ agyawodomma nkɔma baa mu awuo de na ne mawurɛ tententententen abobɔ yɛ maame yɛ kyerɛ sɛ yɛgye ne baabiaa yɛ a ɛnyɛ no na kyerɛ sɛ akɔyɛ awerɛhosɛm na dwumadeɛ no ase ɛwɔ St. Paul's Cathedral hɔnom no abrempɔn ɛne ani ntere bebree ɛna ɛba hɔnom na hyiadɛm hɔ no ɛfa nnipa bɛsɛ mpem mmienu ɛne akyire yɛ kyerɛ sɛ wɔbie su sɛ ma yɛntie King Charles. As the Queen herself did with such unswerving devotion, I too now solemnly pledge myself, throughout the remaining time God grants, to uphold the constitutional principles at the heart of our nation. And wherever you may live in the United Kingdom, or in the realms and territories across the world, and whatever may be your background or belief, I shall endeavor to serve you with loyalty, respect, and love, as I have throughout my life. My life will of course change as I take up my new responsibilities. It will no longer be possible for me to give so much of my time and energies to the charities and issues for which I care so deeply. But I know this important work will go on in the trusted hands of others. This is also a time of change for my family. I count on the loving help of my darling wife, Camilla. In recognition of her own loyal public service since our marriage 17 years ago, she becomes my Queen Consort. I know she will bring to the demands of her new role the steadfast devotion to duty on which I have come to rely so much. As my heir, William now assumes the Scottish titles which have meant so much to me.
He succeeds me as Duke of Cornwall and takes on the responsibilities for the Duchy of Cornwall, which I have undertaken for more than 5 decades. Today, I am proud to create him Prince of Wales, Tywysog Cymru, the country whose title I've been so greatly privileged to bear during so much of my life and duty. With Catherine beside him, our new Prince and Princess of Wales will, I know, continue to inspire and lead our national conversations, helping to bring the marginal to the centre ground, where vital help can be given. I want also to express my love for Harry and Meghan as they continue to build their lives overseas. In a little over a week's time, we'll come together as a nation, as a commonwealth, and indeed a global community, to lay my beloved mother to rest. In our sorrow, let us remember and draw strength from the light of her example. On behalf of all my family, I can only offer the most sincere and heartfelt thanks for your condolences and support. They mean more to me than I can ever possibly express. And to my darling Mama, as you begin your last great journey to join my dear late Papa, I want simply to say this: thank you. Thank you for your love and devotion to our family and to the family of nations you have served so diligently all these years. May flights of angels sing thee to thy rest. Abusia we King Charles the Third Ninsamua wode etudwa efa ye mame oba hema Elizabeth ehunu no na dabi de ye nyina ye kopie mu hobia na ehunu de nyame ebeye yen amane boye na numre ya yansa ka kire mu se ora Michael Kwajobe prapanyi pa ya wono na Small Scale Miners Association where president dano no BN9 panyefo aba befa no de neko na adekodie pote ye nam so a ema BN9 panyefo aba fa no de abusua enya de apie dwa ne mom fiti awia no mu a ya yetete sansensem no ene ya fra no wo fra no ekode na so bi ya amfa eno na akwakwa ya ahomekesem pa na tete bia yensa keka kire se na sentam ensamtwofo ya wonu mu didi nkomo na wonu wo kire mu fa hyanwan ene nema hodo bia obayeye na sentam ye wo ba ye aposifo akwakwa kire ni ho no eno titiru nti na aka ho bia menne bia na ifo akwakwa fa no a wo mo wesa hwehwemu betumi akoso na asem no sentesa no ye gusuada de kire na ansa no mo me yenkotie bra wona sompadi nkomo na wo kire mu ahyanwan ba waba Ghana ne mpre no so na na posifo akwakwa kire no ne dwumadi a wodie ene stickers ahodo bia wo susu se wo hunu e wo ne hyen a otwe mu Aisha de enye de no bagana na it seems a communication about the brain no it doesn't tally. Yeah, deported the first time no. Okay, 6 months for paper no buy. That time I buy no around engineers and clipa. Na oyejuma kakra na ye hu didi na oye den. Osa I call back to China. And at this time there oye na dwen say wababe hu say de nanya de mu adin, you know. Oba with full force. And also by no from your checks there it's almost a year. Oba Ghana was starting in Jumadi, so Obey Galamsey no. Meanwhile, it's not about Onunko. They are Ghanaian collaborators Omokamwa. I also a fishy sankophone out, especially big hands be woman or more buying. Yes, or illegal mining. Or Bagana, your forest reserves are said they sacred, you know. Or the excavator Kuguma, or Yemujuma, Cochino. Now, communication Niquabayano. Yentumin Bisa say forest reserve Ben an ocean. Forest reserve should be a friend numerous forest reserves. There was summer boy, and Abaconso or Dachmo. The car or use or buy a Land Cruiser, number no Namurifica. At Oberhe, Land Cruiser. Presidency sticker, office of the president sticker, and a more San Land Cruiser no, and him out didn't you media or Cobadibia. As a matter of fact, Yensa Sene, Insuya Senino, these are collaborators and Naminocasi. Almost say yes, so near Sase. Oko baby to have a Pama Forest Reserve. Yeah, what is a school park? You are no, Sisia Meno Bacasi, China Fushiva military no, a bomb home by. And the way the ever say, and it's unfortunately say, Ababonting. Now, even
Said the Isichi no nothing ever once in a crown, and only no more say they be same. The body said nothing a buying bone crown, or the babot is a channel the Nako court a Monday. And only we still blow as we are say, be a year who did it, and it me at the above one thing. Okay, first time a chain on, who did it? Who could be potent here was say, and Sassini in a sense, you know. Getting a shower and Gazette in Cocacha and say, we know which within a Sacano, and Penyampa and Chebia and a nation, if I no le prosecute. You had any day, a buying who to me is over to me a prosecution. Now, a chinico to Mugrana for so ben a Ghana Benefrim, a whole senior minister and a Casa Assembly. The gentleman, yet the Ghana Tika extra plenty of Manuko Nukrum. Menuka say, besides, you know, I don't know, Yansaka and I and Zanka, and Yadi and Saka. Do you think so? No one didn't papa. Obin a friend Sompa now or no to me or power. Now buying a also, and for that matter, or invisible being to me finance Zanka. I was your way a year Quadjo Pepra Michael, President at the Small Scale Miners Association. Ya Susa BNI for Aqua Fanono, and I was your tin and net a brow and a swampacassia, a dincomu. A free Andra Ebekanadia, Chese, Ofa Ghana baby, a who yalunqua. Nigna and say networks a who do ya, you did you man, MTN and Dosu Mupa. Nesai and Tumaco centers a who do no, now will be any abre. Will be how some Ghana card a crano, men sankai, Nelson me seminal, me fra and co. Eh, Nadia assembly, Obi so honor was say, never know be dim command, who want to say, no, and one no, my fra, to say. Obia ni asemu a walker na sompaka sie fi ndura beka na ye nai wa asabi ho baabia ankramantam no mo osunyane o ahafomantam no atifido mantam framantam o poema baabia ye ni chiri ho kurukuru saa nigna na ye de Ghana for eka ene nsem bia Ghana for ese amanfo trese no kwa nyame anim nie wo hwe NC pa ena afesusu no networks ahodo no mpanifo a ekwan amdo mo nam so no so mo ka so mo ne je ho ana mo bo anti mo de mo nim no meyo bro mo nua sense a ya chese video ni zikura twagu a ano osepa kwabra ne kwade wose yenya no mu baba kokoma de ne a serese ya broke ne sem body di business nyira no wo fra enko obi sane ne mba na de asemo a so ono tene mamu na so bi pese wo tere ne jeso sade ene wo twe wo mu anya de se beye na ensem bebre ana akoso wo de yente Ghana fo bi Better sade tina me ma yamedie na tentina etwa o ma block me se ne be se me di live so de menti ade ko mo ya nya fe my yard na wie mo block me line se me fa code me sa anya and no sa na me na de o ma send me code bi se me mo office o na mo nyi code and no so e che se de ade tino mo nyi office se obi ase ni miska what me ko yi di o ma bie e no mo tika bo ma be jira mi se fitianra enra ma be jira be enra na fa be 6 me di na ya edu me so me kwakwa no me se me register the daw o ma block it we do want to be some say I didn't know me say me no ma register I don't come with me 5 cents ma register and ma block it no ka say first one then here na anye yi say if you nya get do card no fe no ka so the number kra na get say blocking the line it's o sha no mo dey anya fine kra oh enra above for me so ma po ese ka kem make me sika ma ko turu ka gbeji me fa agene me ko ya me san ka mi sika o mo so mo ntimi nyi ma me ti se me phone na block ntimi nya sika be bi afa na me dia ba e ko de me ba 1.2 asa ya me ka mo so mo sa de me ka be ba bi tire say MTN for mo no mo ne de tina ne empe what credit are shown no matter bando show no matter say bra mo de ai yo be ya bia 1 minute be go so ma se ni na o mo nyai na me de ma je ya mi wura o ma and to ba be sia me achi me like, I mean, look at how here is very crowded. Yeah, so we haven't even eaten. But line of comes network management. So yeah, so it's all flow, yeah, not line at that. Some of us by a link are still on my book. Yani bla ne say the MTN for near you no mess ani nyina ja koboda because me nya wie say ki bi mi sika e so biem ade anso no ma no ga yenso mo nza manche wa hwe la ya sister ba no kan kule wo aduma ya waja ya ba waja ba abeye card
abusawai aya Ghana fo bi sade wo sese ensam no eno no na abusafo ya modi yachi ena nwumre wa ba fo video no so no ade ba ko ba hu amewure ahopa eye woluman pa ya odimu ya kyerese ne mfie no be se mfinsia be se duowotwe ekọ aduokono ho na okura poma no wo hu ba bi kura wogina awurade nyankopon woluman no na ejina Facebook no so no kyerese wo hu ba bi kura wogina ne nyina no eye kobra fa ha kwa Ghana fo bi so aso tene de na ne nyina mo no ara ye ne opani kwadwoche amoako wo obi a wo yare na de e wa ba fententafidie no so ne ebusa ne se papa wo de wa pen e wa itimu asem no ankasa ye de asem wa pa. We are dealing with a system. We are dealing with a set of ICT gadgets, equipments, and a lot of mefanise enema yedi eye adwuma. Enti emre bia na pressure beba so no. Eye computer no so de eno so betimi de wo how bi aba. Efa n'adwuma yim. Say so share telcos na especially omo subscribers ne doors no. Dodo na obedu omo outlet ne nipa no gu ho bebre. Megidi say and shame crying cry. And until minimum commodium and rare trim bebrino, Anna Mekase policy dear say who implementing kakra gradually na ayana aye than say obey impose. Same registration yesterday yache. Acquire a fitting as a no na a ye never boa magana ni bia to me a register free nipim a register ana. Emra started primitive measures system no edea bekase nipa omu en register almost no ma o makwanya mo mu ni dwuma bi wo network ne so unya no saa pepepe e be affect even o ma register o mu de nyina enti afa na afiti ase me gidi ye say going forward no o how no the telcos will be able to resolve it but me mum de me wo how far e kwan a ye SIM card registration and then the re-registration here as aba emi aba. One, we are dealing with agencies, institutions ye no mo ye adwuma e ma ya kwanya ma yetimi edin krato abasahere so e wo na area se mu. I am talking of the Ministry of Communication and Digitalization, the National Communication Authority, and yewo enyumaku bi efro mu MNOs. There's the mobile network operators and so. Omo ne enyumaku miensa, omo ma me no mienu akwanya sisi a ye di nkomo yi. Emra omo ye omo adwense omo pese ye register ye SIM enyina using the Ghana card. Ahoboa ben na ya boa with regards to Ministry of Communication and National Identification Authority. And nipa do say na onwo Ghana card no. Ekwanya efiti ase ye registration no was it limited. E bie said ye nei yetimi bie ebi mutimi telcos ne bitimi ye adwuma na dwo enyina de ye yi no. Yetimi bie akwanya no ma amanfo timi register. Ma memma onfato ho bi. Emre bia na atwam na ye use cellular na nye GSM. Ekoba se ye change di akwa GSM no. Gradually Ghana from kakran e tumu saa ma ebedu nei me no kase. Obia use GSM SM and then in the phone ma which made edinka and krato. Enti ekoba say ye pese ye registration ye use Ghana card no. Necessary initially ye nhyehyeye a nke me do de ye dri. Nhyehyeye no bia na ye say ye ne say one and na me no kase. Ye de bibia ye friend no self registration app e de aba. Ye so obi betimi atena na office no register. Saa de ni nyina na nke betimi de abantem ama yetimi register. Abusuawoyi aye opani kwadwoche amoako yo bia wonim de efa abefo ntentafidie hu kwan efa so edede dwuma ehon nsem no bi ana wode amaye ana dom kuma ya wo mrahye da fie abejoko ya wo mhwe ngetan wode hu nsem so friends am trofo ne won mo kasai wo no ba bekyerem se Ghana ya hawa wo dro pa ya ye namu anti o man ntimi nkona ni mu no ne fa kase ne gina enwumakuo bi so ya ahwe ba akon so ka ho na sa enwumakuo no wo ka no National Communication Authority NC mpanyimfo ebiem Ministry of Education asoya won hwe gita wode won samso won so ka ho bi wo sesa nmakuo mienu ya busua won mada ne kanta kroso eno mo twentwa ma Ghana nem ade bia da nke bebo o man no me yanye sika afiri ho no na won mienu aba ba ye osi akwan na won ma ba ba si akwan ma meka sei sam kasa hodo a ena anya adwuma dodo no amoba mo ni akeka kaso no enya sam keto akora nam so nti no ene won mo friends am trofo ama ranking member adema bejeku a won na hwe ngita wode ewun sam so amrahye bedefie Alhaji Ebie Fuseni won sam trofo kasai e kira sade ekoso no de won ntia ase no ne kine ye asoya won mo hwe ngita wode ewun sam so won yan siefo won meya no en say without any iota of doubt that within the last
yesterday and today, the country has been hot and awash with complaints. I can say without any doubt that even a member of our committee on communications, who registered here, has had their SIM blocked in Parliament. So if they can, on this, they are eligible to make calls, which to all intents and purposes will interfere with their calls. Ladies and gentlemen, we also take judicious notice of the fact that some of these measures promised by the NCA to help speed up the SIM registration process, including the unveiling of the app to facilitate the process, have not only been late in coming, but they have also had attached to them fees. Those who wish to patronize it are supposed to pay. This obviously will impact adversely on the ability of SIM card users not only to meet the deadline, but to even meet the cost before they can get their SIMs processed. This has caused widespread anxiety and indeed anguish and protest from many sections of our society. The NDC minority members on the Communications Committee regard the denial of the right to make calls and even interference in receiving calls through unsolicited messaging systems as unfair, unjust, and unwarranted breach of the fundamental human rights and freedoms of our people, including the rights of freedom of expression and to own and enjoy property. It is an uncontested fact that the Communications Ministry has no influence whatsoever on the issuance of the Ghana card, which the Ministry of Communications had designated as the sole identity document, decisive for the purposes of patronizing the SIM registration exercise. The NIA also outlined a series of financial challenges that contribute to delays in the issuance of the Ghana card. The NIA, including its briefing to members of Parliament on the floor of the House, has made it abundantly clear that it does not work at the behest of any institution. Neither does it carry out its work of issuing Ghana cards with the deadline of any institutions in mind. Indeed, in the briefing given to members of Parliament, Honorable Kenneth Tifwa, the Director General of the NIA, and subsequently his lieutenants, including his directors who came before the House, made it clear that they have their own timetable they are working on. They are not working under the instructions of any other institution of state. And that if any institution has its own deadlines, they are their deadlines. It has no effect whatsoever on the workings of the NIA. And so they are not minded by anybody's difficulties to influence the pace at which they will issue their cards. So we are saying that, therefore, designating the Ghana card as the sole identity document in this re-registration exercise, a matter the Ministry of Communications has absolutely no control over, as we have said, is a recipe for failure with grave challenges and consequences for the ordinary Ghanaian. Alhaji ABF Hussein, your ranking member, Edema Bejokoa, one more share and get on with you and some sort of Shabby Fee, and your test, one is some for Edin Comwe. University of Ghana College of Basic and Applied Sciences. Jumadie bi ekoso na eye bejam kasachire jumati na asemte ne da so ne se oman mu wane ya wofra ho se woye engineer no ekwan ya obetimi afa so sebayi a omoso de omunim de omadwen ene onyansa betimi aboa na empuntu mapati afa ne ntampa e de afira na jumadie no ase no engineer kwabra bempon ono eba ase ma wode nsam bebre atudwa e kire se yakwan ahodo ya ye nam so no enema nketen bi wo hono mu a e wo se di gu akwam e wo ho sabaya akwansia yanka bi nhemu empempimi kwabo krananananana bo ho ne se na se yesa na e hadwen papa ne nsam bebre ya wode tudwa no kakra ne wo ye no o se safety no egom won nti wo sha se e di safety ni shema enye se wo betwen na ade na ayo on safe ansa na wako se wo ko pre obi na wo be safe there be it should be safe right from the beginning. Into safety must be built into the design. Now, when you have safety way every the next thing is maintenance. Maintenance is so. Can I say portal bar? Let's say obi driver anajo. Let's say we need no toma. It won't have in the springs and then the BBA.
na car no asama sort and I say bu ha ohu a obesa me dodge na makọ another lane na car fufuro ene na behia ho na sebi first agencies any ministries no the same Ministry of Roads and Highways Ghana Highway Authority urban roads ni ma no almost said say omube hwe na saa ni man kitinkiti we nyina yes CC ene ya etwagu ye engineer Kwabena Bempo ne nsɛm a wɔde tu dwane bi ɛno no na ne nyinaa mu nsoso no ana ensɛm bebre ɛkɔ so obewie kura no ana wɔse Ghana ha se no ho wɔne a yɛbɔ mo pa sɛ contractor A anase B adwuma no otinitiri ho na wɔpa ne to ase na wɔtini motoam na wɔhwiahwɛ na wɔde sɛ hɛ ne botom na wɔka nsɛm ten ɛno so kasa kakra kyerɛ wɔn ye sha ase no na Ghana ye wo very good contractors nanso nanse no akoyi bibi e wo ho because contractor phone bebre wo ha omo nya professionals me nka so omo nyina me se bebre obi ema ne bag so na onya Sophie anase hammer bi a ose me ye contractor na ono a ye na djuma wo se me define engineer no me can be about common sense yes wo common sense obi abetimi say obi afo say minim dancy nanso bibi wo ma wonim I no eni enya ade a wo hu obi abehu ni saa keke enti ehu hia se yen engineers any technologists ni craftsmen no ye be boa contractors no na contractors so omo mbi omani na omo mfa ye na ye mom because we ka se won kwa betimi aye na won kwa we disca na enyeye and na this shoddy work ebado because ye nyina nim se concrete o ye concrete na o per grade 30 na wakoye no grade 20 ebe den ayeye 30 newton per millimeter square enyeye ebu so a nipa ebu ha ha na enku nipa why gota na nsuo no na ma na tutu na ya nya ohwe na ya sama adwuma foforo em say eno ho no na embo eno na ma the foreign firms no omo ba omo etimi be because na mekan no omo ba hwan na omo di omo ye manya Ghana for na nti di ehia no management ene ya etwagu ye engineer Kwabena Bempo na were president at the Ghana Institution of Engineering and Onwa Krampo Nesanya vice president at the Business Development and Associate Consultants Limited. Then somebody to join be. I don't know. Otu former here Dr. Nana Bafo share my brain to ya wato so 9. Na nana dia to ja trust edru mabia na somehow one more papa said nay enema wodo akoso ma Ghana move magudie tuo ni atiate nipa bi no ma sha se atene one monsa ebo na nanmo so bo se one man hwehan ama yensu wansuwa ene ekwa ebretu sei wo se wo hwemo pa no a tumi ya na kita nanano mra bi atwamwo kwasibro ni ba wo ma Ghana mu apɛ ene obo pade na dwene be chinchim nananom ne mpanyimfo ahodo bi no nsaje firi wɔn nsam ya amanyɔfo enso ababato aso enti amatumidie no ankasa no a ɛwɔ sankara nan mahemfo nya no ebusua tumi no ɛwɔ hɔde na so amanyɔsɛm nti eduruma bi ana ne ka no akwakwa bibia hɔ nam sa ya so nti ne wɔkoto asra Ghana de hyɛnem sɛ eduruma bi a yɛnsɛm kae no yɛhwɛ ne yie paa ne yɛmfa ne die ma de ne die sɛ no sansa wɔkasa amoa no trapa yɛbɛfra mpanyimfo anim na so aba bayi wano bafo ayashia mabrentu ya otoso na de sansem we nyina todwa ena da dua wo kwa abra na won mo pa ompata biefua festival hontoma ena nam so ma won to nsafre no a won nsem we ekotodwa ena asase no makini ahwe so e de aye e fe de say afranchi e de first titipa no kwa ye siesie yi no ne de nsa eyen sana na de ye nyenye bibi se wo ton no bu endem dem na ni bre aba se wo bohunu no na se sika kese bi enamase enye nananom nsase no eye japade edabusuam no ene de ye yemfa ye sika no na de ye kuro o mo je free exam aba je free exam kwasiboni na shaase kwasiboni ba ane no na ye go ya man ye bibia ye kuro kuma sikuro yi yes no tete 1896 eno mu bebu ye be she kuma sikuro no ena kwasiboni eye no ho se wo ye kuro ye kuro mbepende be bia kuro etia na tie na wo hwe se de make enipa ene resource ewo mpotamu here sabi ka ye wo hall bia ye meeting say ya sabi nya se me bu e friends e Methodist for nim tia na enso enioma no se de asia fa ye ho no edoso na de ya so se de me ka kane no se ye ba na de yensa etene nana no so this is assembly mate
Mira, the Casabako, or say, royalties to cry in Piano. Yet the court district assembly, 55% to go. You come home, we are not sure. Who sign a friend said, Mumu, you look at Carabina, none moves or home to other. When you a dainty and a bar, no more chain again. Yena, yet the Assasia, go to Warsaw. Yen, yet the Assasia, go to Warsaw. Yet Tia something in it, a year, 90 mile, Obama Ray, 1844. 90 mile. The gold do not nina men and I'm sure. Men am a cock baby. Now gold do not say ya and you know a first temple a unit and Poma. Men am a cogy and I'm a diaba or you know. All over 90 my name by Buffalo Pacific to be 400,000 ounces of gold. They way 1867. 400,000 ounces of gold. A problem part a big grand count. Otu former hene doctor nana ba for share my brain to your tosun siano no na enwachi no mrasero dwane a wogina wode ma omafo a wo fija kwabro south about 1% so wono akroye ayo soafo abede chie ya wo hwe ye nyina ma wode won sam so wono manyafo William oreku edu wono so ekasai na kani nyina ene anya ono nko asantime mu ahemfo akese bebre so do ma no atumbi se ye ya ka chire kakra na aban so awe ho adwene pa kakra si kasa okay no man kakra bi a ekoso ye ha enwie edie aso ye guso tmesre mo edumre bi a na yeso ye nya abotre so kakra nya abotre mesre mo sa na amanyosem etie edu ba bi a wa wo mu no wutumi kasa bebre agese nananom ebem sabe nana edikan a waka ye wa otumfo so pra no ante be bi a besna ko no pra so nananom so atomo bi na kiri se aban so etie nti ana me se ba no betum here wa obia wo nuanom namfo abusuafo wa manone enkran ene de ka kan se bre ne so a ye be si o mu nyina no ma ba betai se so hwe ne se na nanom si aba na manfo so attach ni timi abo ye nuanom mo akwantu mu nyina amane se ebre na so o mu nyina amra ne so e mpie fa bre ha because nyame ni ba ko ni ensa timi kata ni ehia se e be frame ya no nyina na ka se ye tina wa twen se aban ko ama metiesie fa be man ya ahwa ne ya twen ehia se yeso ya so ye boy tuma pa na ye de ho agimo bi na obi an kakra no ye timi dia pija ye kwa be men ka man yosem kakra manya ba haidi ye nyina nim ahohia abaga na se ayade a obi a dia kan ka obi a na mesre Bibim said, Yana Yakan, so Bibia is COVID, Bibia is Ukraine, and of course, Sana, Yaya Bonnie COVID by Nanka, Naya Koya Nimka Kanka Cracky, a buy. If you see a man by now, actually, if you hear and Ukraine for some sort of people, you can't, I didn't say, oh, Bibia was say, Bibia was say, no, about that International Monetary Fund, I know. Ababeka trodo se mo bia mpasobo emmo aban ko a na ibiase nyina ye ya na namu de bia ye hu okokro bia so a ohu ye mpokra de sabio sebe eye kakra ye nsa line to petro ye na esum China almighty China bra dum so achi o we mra sabojani de momafo wo fija kwabre south ma bato mpaso so wono akroya yo so afo abede chira wo hwe nyina ma hode won sam so won manyafo William oreku edu ekuo ya from se ke Ghana na etworo yi o matworo a o mate koma full stop nyina ewom na asabro nyina ene se yisi ya eye abato atana ye ewo maimu no o mombra badwamu na o memu nkunta bi magana fo ntia se firi se sade auditor general report no ba ya na etratra banwuma aku ahodo so de sikasam nhyeda nsisi so na zeros no bi afiri mu na bi ka ho na ade ne yetu na ye 1 ade a ha Ghana fo adwen pa na omo so kai se omo so di akire pa hunu se ebra na 2021 mu ho no enkuntabuo bi ni sika bi a ekọ yisi na tara ye honom no omo susu se yisi na disika na mana bro so ne science omo nkuntabuo kura ba bonten no eye 98,712,679 ya teso mo kire se oba dia mana bro so enti na enye nwa kura auditor general report ne ba ye no na tretre sansem mu ke Ghana kire se
saa bere no so paa so yɛ adeɛ na aban no ne ho akyerɛ no na ne ho yɛ ne hene wɔ sikasɛm mu kyerɛ sɛ firi senior high school no kura na aban no ayɛ n'adwene sɛ wɔdan ne ho kakra wɔ nneɛma bi mu ɛfiri sɛ na nnuane ho nsɛm ne nneɛma baako mmienu mmiɛnsa bi wɔ hɔ nom a na wɔsɔ nko ɔdan mu kakra sɛ bɛyɛ school no nso bɛtumi agyina ne na so firi senior high school no na atumi akɔ n'anim ne nyinaa nso yɛ adeɛ a sɛ ɔman no sɛ ɛmfa nsa afe no nyinaa no yɛka yɛ nneɛma bɔ mu a na yɛte firi mu a deɛ ɛkaeɛ no sikasɛm mu ne adeɛ no ne nyinaa yɛ adeɛ sɛ ne sua na ɛnyɛ nwanwa sɛ atenaeɛ baako pɛ sei na wo nkoa saa sika wɔ madiɛma no aboro so saa no ɛha dwen nti saa paa deɛ a ɔmo mmara bɛbu nkontaa na ghanafoɔ nte nkontaa na sɛ nyɛ saa paa a baabi a ɔmo nenam no ɛwɔ akyire koraa yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ wɔ asɛm yi ho yɛne owura David Kumi Ado wɔyɛ executive director at the Care for Free and Fair Election Ghana twa ne tiafrɛ no Care Ghana ɔpɛne Sompa FM so ni yɛda asɛm wɔ adwo rade asɛm ne yɛnka ho owura David mpakyɛ wɔ ɔpɛne yɛ wɔda Care Ghana no nanka yɛne no di nkɔmmɔ ne nyinaa no yɛ asɛm no mabɔ no tofua no na mede ama wɔkyerɛ sɛ yisi no sɛdeɛ wɔne nam akyire hɔ nom no so ba mfɛ no ma na mɛfa fie no mu amu nkontaa wɔne nam akyire hɔ saa na wɔahura fa mpɔmɔ madwane ɛnti ɔmo so ɔmo ntwema no saa koraa ɛfiri sɛ sika ɛwɔ mu no ano ɔhye paa na yɛpɛ sɛ yɛte aseɛ wiase obi ka asɛm a wɔno ana mpɛmpi no yɛ na ɔte aseɛ yie paa owura David Kumi Ado ana yɛne no ɛdi nkɔmmɔ Care Ghana panin paa ɛno no ɔpare yɛda asɛm wɔ adwo nyame asomdwe nka ho megye so me nua mekyia wo tiefoɔ nyinaa so me ne matiefoɔ nyinaa gye so papa no wapom bɔkɔɔ deɛ nyame akyɛ yɛn kwan ɛbɛda na sɛ megye de sɛ wo so ho yɛ agya no adom ɛnɛ yɛ fie dɛ yɛgya wɔde afa mu a bɛdu saa bɛdeɛ adom ara kwa wo papa yɛbɛda nyame ase yɛpɛ sɛ anwummerɛ yi yɛte mo nsɛm a ɛda mo takyerɛma so yie paa se kyerɛ sɛ yisi no sɛdeɛ wɔde ta general report no ba abɔnten na nkuntabuo kura no ɛfa yisi no hɔ momu so sɛ wɔde sika na ma n'aboro so no obi bɛ sɛ ɛdeɛ ne deɛ na mokeka bɔ mu deɛ na mokata mo ne ti ya mo hu yɛ wɔ yisi hɔ a mopɛ sɛ Ghanafoɔ adwene ba so yo medate bebree recently na auditor general de ne report no ɛbaeɛ na yɛn nyinaa yɛnim sɛ year on year auditor general constitution ahyɛ ne sɛ audit aban nkrabata nyinaa wɔn sikasɛm nea wɔn de yɛ adwuma nea wɔn di yɛ nea wɔn asɛn ne nea yɛ wia nea wɔn keka wɔn nyinaa no mfa bɛto parliament anim na odi saa adwuma no mostly no yɛyɛ interested because accountability demands say yɛbɛyɛ sure say report na bɛba no bibi bɔne biara enim ɛfa ɔmo a ɔman na somo ɔmo sɛ ɔmo nkɔdi ɔmo anim ndi dwuma bi no na report 2021 auditor general report na ba abɔnten no yɛ peruse document na ɛho sɛ electoral commission appropriation for compensation any goods and services no we dia manabro so for appropriation for goods and services electoral commission edi manabro so over 89 million Ghana cedis. So for compensation now odi bro so over 8 million Ghana cedis. And I say emra yewo ahohiahia mu emra aban kra ko gyina IMF ɔpɛ bosia emra nneɛma mu ayɛ den no sɛ no yɛyɛ den ne discuss ɛma ne bro so now name what is alarming kra na sɛ auditor general ka sɛ 2021 yɛ di sika ma ne bro so over 17 billion so na so far document na hwɛ electoral commission the appropriation for compensation odima ne bro so 8,756,518,000 Ghana cedis. Social appropriation for goods and services are odima ne bro so 89,958,161. So what come anyway nabuma 98,712,679. Minya sasike electoral commission the year then. Niente ye bisa sa question and then say 2020 elections nimno. After the election, electoral commission be catch and say from prudent management of your finances, your funds, no. Ye the man no. Which means save Ghana $90 million.
emra ye elections, emra ye to new equipment, emra ye register ye new voters register, emra na ye wo COVID mu electoral commission provided PPEs. Senebeya observe all the protocols no. Sambre no or save $90 million. Just the following year, then electoral commission year because the following year no electoral commission only election obligations they are and internet to change so kakra. And you really is way say electoral commission say accountability any friends and transparency demand say Oba be catch Ghana for near a money this kind of money bro so by over 89 million Ghana cedi no. Then or the year, then the money the bro so on be country because when them say fika 17 free SHS abai say ye ba reviews free SHS adia ema yema ye nuanom ho kwan mo mutumi ko school hither to nra na nkomo tifie and then no because he can ni honinti no ye ba review and that ye kasa ye debt to GDP about 84.6% and then your growth less than 4%. Mr. Kumie. What are Roma? Yenimsa is in the core mandate. A dear Bakuya. Ye de pay easy. Ye de who say a dear be obey be an was a real boom transparent. When you say sa figures here, mu ko to ne dear abba bontin ebia. Ye paperwork kekebi ne bia ye hunu sa na ebi nso a yi se no so ke bia omo so de krata e babon ti abetre Ghana fo nsem bi mu kura bi kura mpo no a na nka sika bi kura nka be bro sa na minya ne okay me no ya adwen ye mbo electoral commission so mbo se wa bone anasa wa papa ne aye kan say ye hia enchiremu because ndanu no ye wa hia mu I expect prudent management of your funds, the public funds. And then ye mra ye disi kamana bro so bia na ye kwan paso. Bia omo very good explanation. The Ghanaian demands to know. And yes adia na ye de omo ka ho say omo ka ho na Ghana ebre ene. Because where there is no information, there is speculations. And in order for us not to speculate, I hear bo amount for some more. And then, so him say, ye nyanom other CSOs echo Auditor General, echo demonstration, epic ye say, electoral commission na babon and say head nimsa. Charge omo disi kana mana bro so no. In fact, as ye kata ikra no, omo so the electoral commission echo court. So one. And into no tina yen fine satia entre electoral commission so mo kan because and say you near this can ye yo you near this can ye either say beka say o ma say sika o me this can say and say oh nyomo ye na ni kwemu a etu nkotre baby akire yo and yes idea yen ye wo programs a ye dey ato kwan so ye strategies dey ato kwan so to ensure say ye be sure say electoral commission and fa kwan pass so no dey say odi this can there and o use sika na then ye be free Auditor General say on say charge electoral commission non fasika na we di nembra. Mr. Kumia nyumre Sompa efa da ase ne unchechire mu ade amaye. Owura ya ne din community ene David Kumi ato wona ne panimpa ede ma ke Ghana omo chese ade bi wo ho ase atwa nwura aguso nti ombe yi ahaba na firi ho ma Ghana 40 mi ate on ho ase e wo niema bi mu anwumre no nsi abrem kase ene eguso a yade ema wo no ene eye efiada Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 ena ye nuanom information centers bebre nso asomu a anwumre wode nsam no ema de hye ya edi akoniaba ye to aso ya to nsam no so na mom wadwo nkyere won so sure nyina busua ya afafa Sompa 93.1 Facebook na face Sompa TV eno so YouTube ya beken kan dia mawo na ye kwa wo no so na ye ne anuaba ma kwabra nya kwa akodi nkomo afri apoye mantemu ne yatete ya kyerɛ sɛ enkwanhia bi asi ama nipa miensa abusua wonom aye nyamedia eno ye ne yate na ne ehu ye krampo kyerɛ sɛ University of Education Winneba campus abusua womo ba CB enna ekwanya sankwanhia no a anam so ama nipa binom afri mu na ekwanya enkwanhia ne fa so e ba ye no de enya de a ye hunu ne mom
ya ta se nipa makoma kwa aduonu nwɔtwe 28 baabi a wɔn mo da no ɔden paa enti adokotafo gusu agina wɔn so ntenten ya wɔhwɛ sɛ nkoda ne nyina da ho bɛtɔ wɔn na afei wɔn masan so ababiem ya gusu adapusu ahoma no sɛ kwabranya ko bɛgye yɛn so na yɛ ne di awerɛho sɛmi ho enkomo ti kwabranya ma ayɛ na ne na kwabi nso besu ama yɛ ɛne mame nkɔmra me bohwi na makɔ bromantam no emu na yɛgyina mu ɛwɔ sunwane ɛne ne mpɔtamu na yɛgyina mu ɛwɔ sunwane technical university ɛhɔnom na ɛnɛ Presbyterian Ghana National Catechists and Caretakers Conference ɛba so ɛwɔ hɔ ɛnsɛm bebree ana ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ hɔnom wɔtɔ nsa frɛ mantam no soafoɔ no nyamfoɔ Justina Owusu Banahene sɛ wɔmbra na wɔmfa no nyam ɛmɛta dwumadie no akyi ampa wɔde wɔsɛ yɔyɔ yɛ a wɔbaayɛ na ɛbra a wɔbɛduru hɔnom no ana wɔde to asomasom ahodoɔ nsɔrensɔre ahodoɔ akandifoɔ gyidi ahodoɔ yɛ wɔwɔ man mu akandifoɔ anim sɛ ɛbra so paa sɛ ɛwɔ sɛ akandi ankasa no nananom ɛda esu ne ban bi adi a saa su ne ban no wɔbɛda nadie no nkɔdaa koro edi akyire no bɛsua abrabɔ pa ɛma edimpa na wode bɔ bra pa ɛkɔ na aboa ma abrabɔ no atumi asipi na sita dwumadie no aseɛ no na Sompa 98.9 na ɔmo so wɔ hɔ asɛm bi wa mpanyinfoɔ se na seni wura no nya asɛm bi na politician wo na woka nya asɛm bi na media wo na woka nya asɛm bi aso po na yɛsɔfo de na woka tin nsɛm bi wɔ hɔ no mo a na there being men of God or women of God no ɔmo so mo timi kama ne yie issues concerning moral lifestyle yɛhwɛ sɛ ne autofista yɛ abayi wɔhwɛ na mmabuni na ne supporter ne da abɔnten wɔhwɛ na wɔba wɔsiesie na no fi na fa ne da baabi wɔhwɛ na bleaching a yɛka ho asɛm yi megyiri sɛ nananom ɛyɛ asɔre mpanyimfoɔ ɛyɛ catis na asɔfo ɔmo so ɔmo kyɛfa ɔmo so nya bi na so ɔmo kɔkyɛ saa gospel according to how we can live a healthy life megyiri sɛ ɛso bɛboa ama Ghana amama ne amanneɛ our traditions our customs so betumi adi mu awɔ yɛasetɛm bebree sɛ wɔasiesie wo sɛ ɔka nyame ansa na bɛkɔ na yadeɛ including HIV ɛde obi ato fie na sɛ woanya no anka nyamesɛm no ankyerɛ no a agye sɛ sɛbi akɔyɛ bibi hɔ enti megyiri sɛ asɔfoɔ nso so ne catechist nom nso so ne nsɔre mpanyimfoɔ nom ahodoɔ nyina so wɔ kyɛfa wɔ mu ebi ɔmo ankasa so ɔmo yɛ nipa me kai pass ye was ko bi kra for so or you virgin and therefore you can say onya HIV a onye ntum now so there are other ways by which people can also be infected or acquire this HIV and nyina wo megiri say it's ya kwanya ye no mo cha mo so betumi aboa ama amansan bebre so ate yama me Justina Owusu Banahene bromantam no soafo na yete ne nkan na ɛwɔ saa dwumadie no ase no ankasanse no Joseph William Finn wɔyɛ pani baako ya odi akotene ɛwɔ Presby asafo no mu wɔno so de sansɛm wei ɛsɔ so ta yɛsrɛ ne yɛhwɛ sɛ asafo no betumi ahwɛ aboa yɛn na apɔmuden mu betumi aboa yɛn ama betumi ahwɛ apɔmuden sanka bɛyɛ mpo a na nkɔdi ne yɛka sɛ anka afi biara no ɔmo hwɛ na anka yɛmfa yɛn ahwɛfoɔ no ɛmfa ɛyɛ health ɛhwɛ apɔmuden sɛnea esite edwuma yɛ no nyɛ nkuto ne yɛ ne yɛ rum ne yɛ enti sɛ me ho tɔ me na me yere nso eni ahoɔden a edwuma tumi to sin o baabi na nka de nyinaa aka ho na nka aboa yɛn wobɛhwɛ na catechist bi edwuma no yɛ no nti apɛnda obɛkɔ na onya ebi a stroke san sɛ brɛ stress wɔ edwuma no mu enti sɛ ɛma yɛ kwan na sɛ emre ɛkɔ brɛ na sɛ ɛma yɛ kwan na tumi ɛkɔ siesie ya apɔmuden ehwɛ apɔmuden a na ɛboa yɛn saa nso na ɛka sɛ ɛyɛ yɛ catechist fo nso no ɛsɛ ɛhwɛ ɛho so yie yɛdidie mu the way of life sɛsi ɛhwɛ ne yie koto srɛ me nuanom catechist fo no sɛ brɛ asɔre nso bɔ no mɔde sɛ ɔmɛboa ahwɛ yɛ srɛ wɔn nso ɔmo hwɛ yɛ no ne nso so yɛ yɛafɔ mu deɛ nti tiw ɛyɛ national health insurance a aban daworo ma ɔde boa yɛn ɛne yɛ twagu yɛ Joseph William Finn odi akotene ɛwɔ Presby asafo no mu nɛ dwumadie ya ɛkɔ so ɛwɔ Sunwane Technical University mu hɔ no papa no kopie hɔ nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ɛno no asunya hɔ no mu a ne yɛda so agyina na abusua no yɛtete akyerɛ sɛ maame bi a wɔanya mfeɛ no aduonum wɔno so sunya nkyerɛ a wɔte nananom wɔn seɛ do no yɛkɔ ne ne kyea me nimu akɔ akɔdi nkɔmmɔ ɔkyea me wɔte me nka wini aba meto nka paa bɔyɛ mu ɛ yo yɛma tiefoɔ adwomfamra Sompa ɛyɛ 93.1 ne Sompa 98.9 awurɛhosɛm a ɛsi nnɛ dɛ nyinaa ɛne sɛ na yɛda sɔre yɛda yɛn nyinaa yɛba adwuma yɛnka bi nhyɛm yɛnkɔnkɔte a yɛn maame bi a wɔde mfie bɛyɛ sɛ 60 ɛkɔ 70 saa na mfie no ɛbaeɛ na yɛkɔpiem na ɛyɛ mpa
ebeto de tense maami wɔchiko se awɔkyerɛ brɔno de fo dongo so ne maami nso tikro brɔno bi so a yɛfrɛ no yɛkyerɛ estate wɔsra homakye ɛkɔ akudare yɛnyina ne maami ma mpanimfo no benefitie mu wɔ no mu dware no gya akunya bi a ɔmo de so akunya tete bi yɛfrɛ no yɛ kitchen stool no ɛno bi na ɔmo tena so a ɔmo dware yɛ maami te so a ɔdware no ne sapɔ ne tawo ne mpaboa nyinaa wɔ hɔ ɛno deɛ yɛyɛ a yɛ maami nipa bɔnifo bɛto hyɛ ne so de aba abɔ ne tirim so ɔwɔ ne sekan so ɔbɔ ne tuo yɛnim deɛ ba ne maame nipa bɔnifo bɛku no wɔ abere a ɔredware ɛwɔ kyerɛ estate na ɔkum yɛ maame awieɛ no wɔsan so twe ne fam yɛrɛ dɛdɛdɛ ne firi baabi a ɔredware no ɛba bɛto ɛyɛ ɔno ankasa ne dan akyi a yɛnka ne sɛ hɔ afu kakra a na kyerɛ sɛ maame no abɔ adagya a wɔde da hɔ na adeɛ kyeɛ ne moteteɛ no wɔn a wɔfa hɔ nyinaa no nso nkɔhwɛ a na maame a ne din de ɛyɛ antiakua dɔdɔ no afɛ no kɔsɛwura ade na ayɛ na maame da hɔ nkɔkɔhwɛ yɛ maame hwenem ɛne n'anim nyinaa adi mogya ɛno nam so ma wɔn a ɔtema ntam hɔ no ɛde ntoma ɛbɛkata maame no ho ɛma wɔn frɛ polisifoɔ yi wɔn sotere ma assembly members ane ɛna wɔn a wɔn ntam nyinaa no ɛba bɛpie mu ɛwɔ hɔ wɔn ba na ani soso na ɔsɛ wɔn twɛn ɛma polisifoɔ ba ɛsɛn sɛ maame na wɔn hwɛ na ɔredware na wɔn bɛhwɛ baabi ɔdware mogya gugu hɔ wɔn san so atwe fam yere de saa ɛde na akɔ akɔto na bi akyi di a emu ɛrem paa ɛno ana polisifoɔ ba bɛpie mu wɔ hɔ a sompa na wɔn nyinaa kɔkɔ pie mu wɔ hɔ na ato sɛ ɛwɔ sɛ wɔn a wɔnim de no yɛ hwehwɛmu hu sɛ adekodeɛ wei ɛne ko yɛ maame no wɔn ɛba deɛ yɛfrɛ mo ɛyɛ crime scene foɔ na wɔn polisi adwuma kɔmɛkyerɛ nuanom si adifoɔ no binom wɔn baayɛ ɛbɛkyɛke hɔ no yɛ biribi bia wɔn wie na wɔn fa yɛ maame no ɛde ne to ɛyɛ wɔn kam a ɔde ne kɔpem ɛwɔ mɔkyere na me nua ba deɛ wɔn nyinaa ne sɛ sompa ɛfɛ ne sɛ ne di akyerɛ ne nti no yɛbɔ mmɔden kɔ kɔpem a polisifoɔ akate mekyerɛ sunyane ɛyɛ west ɛyɛ district ɛyɛ police headquarters wɔ ɛne wɔn mo twɛ nkɔmɔ na me nua ba deɛ aba bɛto deɛ ne sɛ polisifoɔ na wɔn kasa ɛfa biribi ho a wɔn sɛ directives aba sɛ yɛn kasa wɔnim kora a ɔnkasa wɔsi kɔ ebi asabusan bɛka kyerɛ deɛ a wɔn deɛ ne sɛ na mmom sɛ fi polisifoɔ bɛba deɛ wɔn ntumi nkasa ne ehwehwɛ mu nso ɛba bɛtɔ deɛ tietia amanfoɔ ano no yɛ maame ne biara ni asɛm yɛ maame no ɔne ne nana baako na te wɔma mmiɛnsa ɛma ɛbɔbaa baako mmarima mmienu a kyerɛ sɛ obiara nso nyini ɛbɔ ne bra nti obi nim deɛ baayɛ a saa atwerɛ nkyɛn ne to yɛ maame apolisifoɔ bɛfa no no na ne hwene mu ne n'anim nyinaa adi mogya nti apolisifoɔ no fa dua bi a na ɛda baabi a ɔredware no osusu sɛ no ɛna ɔmde bɔɔ no ɛne nneɛma bi a na ɛwɔ hɔ no ɔmofa no nyinaa de kɔɔ sɛ ɔmo kɔ nhwɛ mu sɛ anya bia na ɔbɛtumi ahu fingerprint bi ɛwɔ ho a na wɔn atumi ayɛ a me nua ba polisifoɔ no deɛ kyerɛ mu sɛ efunu no ɛda mɔkyerɛ a ɔmo gu so ahwehwɛ mu sɛ bɛyɛ a ɔmo bɛnya nipa bɔnefo polisi amento asɛm no asɛm no. na wɔkyɛ me anya bia mo hu sɛ wɔn atwa ne baabi de kɔ anaa me nua ba no ne adeɛ kora ne yɛdi kan hwɛ sɛ yɛtwa ne baabi anaa yɛatwe mogya ɛwɔ ne honam baabi yɛne nipa bia no kɔ a ne deɛ ne nyinaa ɛwɔ hɔnom ɛsiane sɛ maame no sɛbio na wɔda adagya ɛna ɔmode nneɛma ntoma kɔ kataa ne ho ɛne yɛhu ne mmɔ sɛ yɛatwe mogya deɛ polisifoɔ me yɛanhwɛ sɛ ɔmotwe mogya anaasɛ sɛe ɛgye sɛ dɔkta ɛna bɛtumi akyerɛ kyɛ me meɛfa ho si yɛdɔ wase wae abusuafoɔ yɛma ne bɔni kyea me nimɔ ne yɛtee ne nkɛfiri sunyane west kɔpɔ nim awerɛhɔ sɛm paa wɔba bɛsiri wo a wɔnyɛ mfeɛ no aduonum yɛ a wasɔre kɔ akɔdware nipabɔfoɔ ti ne kwan mu akokunu yayayayayaya enum asɛm ne yɛte yi abusua akɔkora mafia series no yɛ ma ho asɛm hia wo na yɛ na yɛgyegye wani ɛwɔ television no so paa wotumu sa mpa sa wohwɛ nneɛma wotumu sa wohwɛ nneɛma wosua de wɔ mu yɛkyerɛ wadoma nkoma nsɛm abakwasɛm tete mpanin nsɛm na otakyerɛma mu ayɛ du baabi a wobɛgyina wobɛtwe otakyerɛma no bia no obi ahu sɛ akoda yi na adwene mu da hɔ paa no ɔkasa yi na memenda bia anwummerɛ no wɔtwe mpa mu kɔsi nɔnkono ana saa adwumadie no ɛba wakwan mu na yɛsan asiw so bia mu kɔda no mmienu ɛkɔsi no mmienu mpa mu aboafoɔ ɛyɛ 21st clinic mantam do nsia no nyinaa yɛato apete baabi ɛbɛn wo bia no kɔ na yɛmmoa wo nea wopɛ sɛ woyɛ bia no yɛyɛ ɛdɛma wo yɛ ahyɛ no nso yareɛ no ɛsɔ wo sisi akyi na ɛhwia wo fa wo serɛ mu hɔ fa wo to ase hɔ saa fa wo nankɔkɔ mu saa bɛsi fam no yɛ yɛfrɛ no sciatica ne borɔfo din dɛdɛɛdɛ no wɔyɛ fom papapapapapapapa saa yadeɛ no wonya wo a wobɛkum sɛɛsi a
brane ntu ase mfama won abe herbal clinic oh ade a mani gye ma me ho no se wo kwana wo hye na tade kakraka na hunhun fa no hunam fam aduro bi anka dem tana so patrapa new site ho ba bia wudi ama me no sanso na extra comfort limited but dan wa sodaye wa jeja ho se ya medima fo herbal center Dr. Time Daso sanso na Odi4 Samuel Power Ministry and Counseling Center hunhun fam ene hunam fam ye bo niema se dwie e watran ho na unim se ne wote no mienu ekosi no miensa efia na bia e wo 93.1 FM so ye Kens a de tiene se Kennedy akompreko a Japan asen Santo Amrase betwani no papa yi wono ho asem ana ya na wote don hwere ba ko no ye kyerɛkyerɛ mu hwan ne Kennedy edien abakura na waso wo Ghana ha mfaso de bɛn na bodwesa yetimi somu tu adonko wadwuma semu yeso na bodwesemu ne yenya nidaso wo mu ne nsɛm bebre empo de enti a ne braso sɛ wo sɛ NPP amonye kuo no ene Ghana fo eso ne hwɛ na yesoma no sɛ ometena kunya kase no so na oni yanim nti ye ma wura mfi sɛ efie na bia no mienu kosi no me nsa pepepepepepe ana dwumadie no eba wakwamti ya na wahyɛ nso na watie bi ye na ne ye homra ye ba yo ena akoso ya fancy preko I was for ye jana sonia den sem nyina asi kuku ajanto akosia somwa wa hinni ama kranche nana ya obo amale bia boga ya nyame ya doma kosia da odi na woda afia ejewa kwode wono so edom boy nana ya grace nso eka ho bi wokọ Silas nso ka ho sunwa nso eye akua nyakwa abronoma chiame nimo ene nkae ni nyina womo so fai e wo Sompa 98.9 FM wo by MC a won so a ye wo Akiola school fees PK Rocky Rexford Godfred ni Ima chese wo mo do so ankasa wonu nyina na dombo aya ka chie mo so ka ho ya Murphy Asare Eric wonu so di mu tintimai pa yansanfo no ankasa yo Asante Eboa Benedict yanso ye betena sie medin ene akosia ejewa kwode boaten menua nana kwabra kese na bibia ka chire wo okay ana wo asem ka da bibia jo abusuan yofa ayisian kai boyi entwaso oba panyi Gladys enima fokuo anti akua nima na yi ho kai bo na aduru sui wonmo mutie yi paso eye aso na abusuan panyi kwaku nyako ade beba no wo kumase abusuan panyi kwabena pia opanyi kofi oben USA oba panyi akua friye ena kunani ye opanyi yawo sahene emma anase nuanom eye Victoria intim antia mecha USA owura kofi oben USA owura kwaku akapon anasa akapon ewo Germany Barbara Konto antia kwa nyako eno no emma eye mesese fia de USA Victor Owusuansa enso USA sahene Frempon ata wo fata ne friend wo ye CEO ewo Safrem building edum eho no wo womne abusuan kae nyina ena womde sonia reho esi adofo nyina se womade nyina woma me preko pe ma me ya na dane de nyina wotu abusuafo